Hello, vision for movie be a cover by Jaman Scafi so and also Jaman TV so. What more than subscribe to channel no like a video no mame na share said the bear the phone so and sabekan video ni bi ni net me dia bom. Yes, on a Thursday, no Fortune Thursday, yes, Fortune Thursday. I was for my bonka, say, Mamma pet will like machine, no, if I show a beer available, Wahano. Ulaki machine no ebi aba nti wopɛ sɛ nsa ka bi a ɛno ansɛ wobɛ WhatsApp me wɔ number wei so deɛ ɛbɛhia wontua sika bia sikatua bi anim mepakyɛw sikatua bi anim ɛno ansɛ wobɛ WhatsApp me number wei so 0593673300 yes ma mehu sɛ wopɛ Ulaki machine na yɛntaki documents necessary documents a ɛbɛhia from hɔ no na nso within a week time no nsa bɛka wo machine yes nti meɛnto nka okay ɛna wopɛ sɛ wotwa any NLA game nso a ɛno sɛ wobɛyɛ wo list no nyinaa de asɛnde bɛn WhatsApp number wei so na mehwɛ na metwa wo games nyinaa de ama wo kamakama ɛsaa kyɛ wo commission ɛwɔ so wodi yɛ nso na wo nsa aka wo sika yes afei yɛnhwɛ deɛ wɔfɔ yɛ Fortune Thursday no wei yɛ transfer from midweek event number 229 so about 77 or and was with 3284 our machine. We are pen or 26 our fourth box position and was 53 machine. We are not 10 and 62. We are about 30 no 34 our machine. Second box good. Into we are and about 23 23 into 32 we over 10 and 23 good. We are and 34 wa jump number machine a jump number and over to 57 and so winning yes into a way there was for event in goodie for event in goodie na event no me per super me per event super me was 34 we na jump by no so be 10 43 free ball ewo hono kama yes na me who say on for me 41 we are 110 live ɛwɔ hɔ ɛna 26 no abɛtɛn ti 62 ɔno nso wɔn jump mla ti event we deɛ ɛso yɛ kama papa event no so yɛ kama nti mesɛw pɛ me bi di twa bi di kwa nti ɛnhwɛ current of setup no yes nti wohwɛ current na sei na wabɛhyehyɛ no nso ɛwɔ ha so wabɛtɔ sana 7 no ɛwɔ ha bɛtɔ sana 7 na wasɛvo 8432 sana 7 na wasɛvo 8432 we are now to 26 4 box position we are 110 no 62 so sana 7 26 62 so sabe pepe nso na wayɛ no ɛwɔ ha nti wohwɛ ha no ɔbɛtɔ sana 7 26 4 box we are 62 the 26 now 753 we are 62 now beto 30 and now 734 so into we are 30 now 734 into beto 26 now 753 into we are 26 110 62 we are 30 now 734 our machine come ewo yes into we are pay and as 32 we over 23 ewa we are on to 57 na 34 yi one jump mra so into we so we there yamfa event no enkodi so wasi yamfa enkodi event no yamfa enkodi good afei yamfa the kind event ho na ɛno nso any transfer from Lucky Tuesday to Fortune Thursday. Lucky Tuesday event number 8 and so at Sana 1 no 68 we are 90 we are penal to 32 no 41 our machine we are 47 no 58 we are 87 no 34 into we there one also same for event in Kodi and so for first box no for second box
na wafa center box nti wawie deɛ fourth box nti 36 free ball yɛmfa nkotwa 78 nti wei sɛn 87 110 ne 78 yɛmfa nkotwa 36 2 direct 36 78 36 78 nti wobɛtumi atra no 2 direct nso ɛwɔ so kama nti wohwɛ ɛno nso no current no a sei na ɔhyehyɛ no ɛwɔ ha nti wobi nso ato sama 1 owia na ɔde 90 abɛhyɛ aseɛ so nti wei sanga 1 owia na ɔde 90 bɛhyɛ aseɛ nti sanga 1 na ɔde 68 kɔɛ owia 90 bɛhyɛ aseɛ owia 32 na asɛ wo 41 nti sanga 1 na ɔde 90 abɛhyɛ aseɛ nti sanga 1 na asɛ wo 68 owia 90 bɛhyɛ aseɛ owia yɛ apɛ ɛna ɔbɛto 32 32 ɛwɔ ha owia 32 a 47 47 nti 32 no ɛna ɔsɛ wo 41 ɛwɔ machine owia 47 na ɔsɛ wo 58 nso wɔ machine owia yɛ apɛ na ɔbɛto 87 ɛna ɔsɛ wo 34 nti ɔsɛ owia deɛ 87 no 110 ne 78 mfɛntwa 36 ɛwɔ ha kama yes na kyerɛ sɛ ɛno nso ɛno no nti sɛn ɛna yɛbɛnya for yɛ Fortune Thursday no nti yɛtu event yi ne aka so yɛnim kama aka so yɛnim wɔ hɔ kama nti ɛka so ani a sɛn ne ba bɛnya for the full game no yes yɛtu event no yɛaka abom ewia na ɛbɛyi best 5 na ɛbɛfa 40 columns na ɛgu first event no so no yes na yɛde 36 78 aka ho the best 3 ɛbɛfa 40 columns no 41 42 43 yes na yɛyi 2 direct 41 43 wobɛtumi atry 78 36 no ɛma wɛmfi sɛ wobɛtry 36 78 ɛma wɛmfi koraa sɛ wobɛtry akɔ for 41 free banker 41 free banker nso ɛwɔ hɔ nyame nka ho ɔma yɛnkwatenti ahoɔden wɔ bye bye